Apomdin kyerɛkyerɛfoɔ aya na wɔhwɛ ma yehunu sɛ nima bi ekutia nipadua no ebetumi ama nipadua no atumi agogo na ebetumi ahwɛ no yie no wɔn nkyerɛkyerɛ bi aya na wɔde ma yɛn no otumi ɛkasɛ nipadua no ɛwɔ ɛyɛ white blood cell na saa cell yi wɔn no wɔboa ama yarewa bia ɛpɛsɛ ɛbɛ nipadua no mu no wɔn wɔbɔ wɔn etugu na eduru baabi na sɛ saa white blood cell meka ho asɛm yi se ogogo a na kyerɛ sɛ bibia betumi aba nipadua ne mu ɛno nam so ɛma pani ba ko ni mu de fa pomdi ho nsɛm na na gu okrofa efa gemfi otoso mienu abɛkasa ɛwɔ from dwumadi a wɔkasɛ saa white blood cell no sɛ anima bebre a yɛyɛ na etumi ma saa ɔmo no wɔmutumi ɛgo kora na no nso ɛma ho kwan ɛma HIV ɛmoa no etumi betena nipadua ne mu normal your immune system no and now CD4 no so we lab I say range between 500 to 1500 na so we healthy 1000 to 1500 cells no okay na so we healthy and if we be an ho de CD4 na mum say a lower than 500 ekona you run a test na virus no be active na show HIV virus but no AIDS. Okay. Na sa 1005 we no eba ne senya a week obi a on nakese. If you don't sleep more than 8 hours sa white blood cells no e sha say yemre niema weaken immune system no sha say ken e weaken white blood cells na e ma immune system ne o dey fa say ken nyina bom obi a nti ade ntaya ye wo krum HIV higher than omo mu nkurase obi a onna because ya go krom no ya nantem but inti obi anakra no say na wo se 8 hours unya inimpaze unya mso minya because of traffic in Accra you come 8 hours obezanka ho ye din anka 1 na 8 hours and unya 6 hours be your immune system is becoming weak. Television in the room I won't say TV color ben say you blue thank you. Send you see wiki immune system no. Enti nkrofo TV si omudam, dem we omsoro mo honam ye omo ya bedroom. Yes. Ya mfa television mo bedroom. Ohwa no ada. Na blue no na hard no. Ana enti ma so be video na blue emba. On say fluctuate light no. Light be je kakra. Nti over time immune system na ye weak.